Previously on AHINTASEM. What day? When a small in fear? When a small, I in fear. Could you go in fear? Dosso, no one I a day. You know, me. And you couldn't but to another nephew and catch us a mamma, my own toss would be 18 familiar. You know, why? And you say, no, crumb. Maybe this I will, yeah, dear Pomua, would you be yes, so handsy, a day. Mammy, a day. Free as me, who tell what it. I don't know, but I will, yes, I am watching, I am here, Juma. You are bread here, Juma, here. Young uncle, and found my come. What it? And you, your ma, what it? Eh, hope I hang a by. It doesn't I come home. Huh? Yes, AHINTASEM to say Japan and Entatia Frititio. Resantin, I'm your boss, only assassin to say, Binono. Anna woman, when I was ye, Prakasa, what you cray, if you, a day. Why you be a ye, Jai, what it? Why you say, or shine? Why would you say me and come for your home? The Bia obedi and him carp a year, Juma. I'm yet she and him, Mebwa. Yasuma, it's an mammy. Deny. When you make a sound, I want to be my own. Adesem. Huh? I was just son. Son. Sana mutie. Son. Sana mutie. Ade na ekwashi. Ah, why would I? Ah. Ade na moya ne saa no. Kafla. Shomonim. Fatuo. Efiri na akwa mo masa ade ne nsi biem. Wonso wasene mo panyini. Ah? Ade na me hu. Mo ma ne kawe ya so motiye. Ah. Me hu sa ade ne biem ma me fa mo hu nche mo ba akokora. Mo firi na ni so nko. Besro fatuo mo ati. Kafla. Omo nye bi wati. Fache mo ati. Besro. Kwakoda, why? Kafla. Eh, nkula mu ya nkula bone pa o. Eh. Nana mbodi e. Wadama. Na chame. Wadama obetia me na tumi wura. Fentemfiri kunana. Ahimpo mu himpo no. Na tuna nanam kunwa sofo. Wedi enijisem kyerese obrempo agya tumi se oba wa akwa adama yen. Pese kanani esi gina ya no mfa ne tinye. Ti ni sugu na nanom so. Na nanom den saka na koma. Mo agya tumi ti atadwe yate den. Na semba ko wo mu no na suma kwa ma dwene ho asem dwehwema so. Se yempira anka hwe me papa. Ka hwe me pa kyerese.
Penisi bo officer no. Oso yo ba penti on fa de ni hwesie. Ena penisi sabe. Amene pa nkasa de. Nso nya bra okumpa ekosina nim. Sa send the other ya keche de de. What you obeti? Ni friend say wasade no. Wono Pia obeti. Na wade no. Ye ware ni nchirima. Ye ware ni nchirima. Obi di hie. Se obi mpaja to so ko ware. Abo friend se woni na ni eja, woni abusua. Etwetwe so. Hwane nko tua etire nsa no mfama no. Amamre mu no. Ebe si tua etire nsa, ye tua ma wan. Nana smangwa nana no de nka wo kan de nana enkete saa nanso akoda be kurum hoyi nana odika bona ma ne nyina se oni abusu oni ni eja odika kan dada ya di atum ya ma ne be bi ata nana akoda waso mi fie bebre na senne ya tena se hu se ye fa akoda mi de hie nana tworo na ohin point ya konwa so nana na senne wo san ko akire se oni abusu ya ye koye ne ho de ama hwan ena nipa bia wa busua dia na yete se me no nya adwene etimi de me chese me bosa akola no sabi samanfo po se ye pedodo te se ya tiase Pia akola no tinana no me twante mese me bo se akoda no me gina te se ne maame ni me gina te se ne papa eni na busua nyina na em na ma gina wade e gina ma me ba me hene twrobo ana Pia Nana hima asemi de waka wonna. Ai, wani wi asa wani mfre busuya. Asemi twetwa so abusuya. Hezmo kwa. Obai ba ofras mo kae. Se woni maame, woni papa. Wa dina tena bi sese. Wa nko hane maame papa kira kwan. Enfiero do se ni. Ene do na wode so na be kasa fe de enko pa ne maame ne papa de ye ho de fama ho. Afi na ato apentin. Afi na ato apentin. Ti no de na hima ene abisha pani kan. No mo ya gene. Kuya mo adwa mo. Simangwa. Now how they say? What how pa any say? Ye tell ye nya za se de. Someone for be che de. sa se de. Akoba hanu ni bu senye be sa da. Wa ko ni kuro mu da. Ye nya du for de say ade say ade papa. Na hujo. Ye de mayania ye hinkase na twe bona. Mu wagu fi ha mayen. Ye nya dom de akiri ye fi a. Ana se ye le. Ye ba ko che. Wa na da wasa wo so bno nu ma won tafre. Bia beta fre. Ye kurom. Me ye misimi gina sa kwale papa. Oba pen si gina wasa kwale maame. Asa. Kan de na bani so to ade de foda. Ya na Enye bi ni. O to ade de foda enye bi ni. Na so bankwa. Obai wan kan kurum. Okuro woni kuro ofiri mu baaye. Nanso waje no. Na nka na se ohuru woni nyina. Se obai e bia woti se ofiri. Wa pen so waje na tele fie hewi. Ebu kompeso di se ya fe na o beto atwa tin. Se musue bi wo kam yenti. Kam yenti ya ka to sa fe na ato apentin. kadi o mi nti Na so bankwa ama we haw. Oba panyi age atum. Adaruma. Se de oba ahima na busua aka no. Sa pepepe. Me de akwa de na do yokura ne kumi. Oba no ya ade ese. Wo ya ade o mra. Akwa de gya no abra wose da pi na me mre. Na we asese bi bru se bi okro to di pa be the free will. Ana se di pa be the free asase. E dia ni pa na wo no. Na wo ntie bia na busua ase ahye. Onye ni pa hunu bia keke. E di we de adaruma oba ahima. Piao. Jaman se busua. Ye gina ta wochi. Kosia. Nana. Edana wutim sese no. Unim dankoro a wutim no. Pacho Debi. Unim de ntira wote dane mu. Pacho Debi. Onse enka ne no. Enye ho na wote. Pacho. Edano eyo hene eyire. Ne dan no. Nana chorobo ana. Ne yire to so mienu. Emu na no wote. Okoye no ene de wo na kwetena dane mu.
Akwaso ya mane nyonwa bebre. Di ntira wote dan ne woni nyina ne se. Akwalai wo ba kuro yi mu no. Di me ya me de mani ehunu. Ayi wo ho brase. Wo kasa yim. Kromafo nyina du ho adanse. Enkwada ene mpanyini. Ewo kuro mu die. Obiya bo odine dimpa. Sedi wo ho brase etie ene wo so mpate no. Ye kurom ha. Menka se bini ha. Ne mama no so wa ha. Aho brase ade ba kurom ha no. Eno so wa ha. Enu nti nananum nyina atena se abusua panyini ka ho na me anasa modua ohema ya dwene ho se de ho brase tie ene wo so mpate no wo so mpa ye bo abaso penifo so furu dua pa ene epia wo akwalai wo brase ntie be pia wo amoye den wo be yekese why tentene korasa aka tie mu nyina ne se ene na twere bo na yebe walo ni do ma na twere bo na debi na na ma be ko yayere na ma me sore me dabreni na no dabreni no sare na no yo ma de sore why sore ko sore tras mo comment sore o bra se ade be kuro mu ha sore tras e ho akatia ene wanya na wate mo comment ba na nyonwa ti be fe wa no pe ya na sam na male mi o e ma na nyaro Emane nyonwa ba kokora bate ensuro nananum nyina na yadwo ho wo fata so wale wo hene so ati asi wo fata papa bibia te se wo na yire eda ne ka wo ntiram wo na yire ntire da no bibia sa na tire ntine watene mo no enu ntino be fra wo asebni nyina se na twere bo ana ya do mra wade wo be nkonwa yere ama nana wo be nkonwa magu fi ha me fi ha bai mo komentu nana kosia nana sama okay eu promesso sana nanano nyame saro yana ade mana boroso me se dia me chance mfiri ene se me di ka aka chem se me ni abusua so therefore Jimmy tumu na utiri mo poi bamwa nana hima me ni abusua beta mechi wo ha woni nyina ene na me ka chero enwino hu se woni abusua wo abusua penimfo se ye nyina nkwanta empemani ehwa ne se gina epemani aha waba no obeto abusua mu wa ho brase se bedi ka aka se wo so mpapenti wa beken ye ho me gina ho ayo o maame ayo o papa na masai di me hima mi di na me do wa ma me ba o therefore chobo ana aware bi zema bibia enasi efe me fa wanyumre ya pesa me ni udi nkra bi nyambo aheme me ko ma me mu akura ase pesa mko che ho mo mo che so sorry na we hu me ya sampa ni ache no na ho kwe baba da bai o ade chi ya na me pa nche yo ade chi ya na oba on ni me che on ya oba patwa de bia atwa mesisem atwa bi ni ha ti am pesa oba no atiti bia brem ebre watwa ni anka sa de chin ya na oba efe nam si me bisa nam bisa woni woni na naba ene be ko o de bi intini ne nkwasa o say wampa wajabo ahimanko aso woni dai awari ansem de so di ni kunachiko no so de anti fa toto ha ho za ha ye ne maame ne papa ebusu asem na won so akoya awari semti itimi ni ne chisa nkonko ha na agensa na so ko ye de woni ye ntamudwo obimben ye nkasasa de me ko ba ba ko ma de ho ma papa ma chile wai na me ko wai ati ana pa wai idikai
Adman. Oh, Chemo, 12 day and so. Mama, you check Kwasi. Yet is in no me were able so no me lisi. Biala mokofanko bo akwasi biala no me this. Kisa continue floor. Oro. Wale oba bisa wa boso wa. Won da penza ya. Iwa fiti o wale ewulu. Ewa yetiti frema wa. Ewa wa amo oba bisa boso. Won ncho mu nyanzan omo di angrebo na akọ yenzu wa. On baba yenzu wa. Biso mama me. O me oto bisa. Ese monzo yese soy. Mami. Baba inche bi so pe me nu mo nyam nu mpache pumu atimfe awuwa ni. Enwo tifi awuwa na wo kwahin. Ana me mekano kra on pesa. Isi opose mi twa no tra na. Akora di angora konka bi. Na so wa ofo mo betwe wadri besi eso twa yon ka gba ekọ ne kwa. Wodi che nwi che yo tia bi adwureti. Muni akwasi owo muni biara. Isu inti mekana ro mche ongura na. Ndi papa mekano kwa no mpe. Isi opose mi twa ntro. So what? Na na kesa ayewa wo huni nti wo hu na sese obe dan akwa na fre. So yi ya. Ana mama nti kromu ha kakakawi nti o na nti ne ba ira efia na so ba hwe ne ba na. O yi ano sei. Se be ka wodem a na woni meku. Me ka wodem a na woni meku. E kokoko ha na be san ya. Papa kokoko be san konachi. Ebeko. Mimi hu no. Akwasi mi hu be akwasi nam. Wo se mama ni akwasi nam. Mate. Obejo mama me na mate. Ise boye na kwati yachi. Na kokofa nche na konjie. Bia ne nzue kuma pepolin. Nti ko. Na planche boye polino. Baba. Nko ba kwa na mi. Bia na me wanzue ni. Say, and my dear, a tender, no said, she and can so get to say. She may see the cold day, my papia. I'm a dear bone, may I know. Some dear much more better see you. Hey, now, what did you say? Why, ma? A dupoku. A dupoku, why then? Onye de show. Onye de shikiti say. Be boni hu krodwe musa for hene so de hye. Ye hu na ne yakoto no. Ne ya chia no. Enye de de shipon kiti say kwani ni mojem. Wa me yakoto na koto. No timi yasa de. Timi yasa. De hye so yense. De hye ayense. De hye ni mojem ma. Jaye. Timi apetwa ye de hye ma de say. We don't cry me into us. This is a mumpo. Bodua, where we play pan or bedry. I don't know what to say. Madame for no, and yes, sir. Upasa we are titi a piano moon, or try waiting, with the cock on sabum. Adding, when you must some bisa near and shrum, near Sunny, near and shrum. Mamma be nothing was to say, a dupo quite dish a concon, Fimbiano. Ne papa na no dia de na ne papa ne ma me afimu nti se ne papa nya betina akonya no so enya de hye kuya de hye fa we akonya ne da so ofie to de hye konkwa aden ne kokwansa bebrebe hweye menua hweye pa no hweye a me no ada fa no enkoso bi Edrusa kokwansa na wudi na Edrusa mami mbo wumu edupoku oya de hye o Edupoku oya de hye mu de hye o papa awon o me na oyo ohene o be se asami be se na makere be se hwe be obedu kokonsa afa woni apia tana to no oba woni ne kokonsa na abo acha no me na me kasa asa no ana hwa ya mea
Me mati asem na asem tia sem abeka anka mo kwa ka me kan anya chema yedai. Apia na me hu no na chesa adum bi asomo so. Na me beka me hia asem wesi akyerem anka mo minimum kan asem yedai. Na me bo kan awuka se me di apia kubi na mo achi. Ka me ni ho na mo achi. Na anka no na mo sina no nyama yem te se. Na o mo bo na tena sia. Amana ne anu nyam ni di bere okroyi mu. Na no so yi mi se me ni na chi no. Ka me yedai. Anka mo pesa me yedai. Hey, sada ya papa na ya de hye. Na papa na wuo. Na papa ni abedi enti di ai. De hye from way. Abefa ya dachi hima biko. Se na me ka me ne boy ma pa. Ka du poku no. Me se ka fie ho. Enso kwa me nsa bi no nya bia no. Hye. Ada me ka me nti ase. Mu ne me ndia. Kana mini mundi nkombo biem konkom nkombo achamu Akusia be flewa enye bone uba ye mafa wo se minua no ubi bia wo ye nyina e me fe odefo afre me e de atom anim se opese wo walo musuma kuma mu fita me pewasem nti wadawruma omo flower e de to anima me strontwema no oma no ngofom me de makuma mu fita boni bia ni me pewasem wat am se me bebo wa mane enu nti e na me fe anayere asemi dia ebi efri ba ya mi ntimi ntwewa no ngofo das tanse me suma fa ose minua panyini nti so waka mate das se wan twema no ahofo enu ana na yehwe ne nyina ye baako ne ntena fi afefefe wat pachu das bibiri das ade chini anti asem foforo hwan na mi owo kakro yi mu ayechi eno na wo kan sei akwa de kofuri kwan mu ye benyam na nanum ani mu adom enya ohene wale ye beko me kwa de me dwe ho amenti ase nti efe me safo a me susu se o se mo me ekopa me chew enya sade ade aye ni obeye na nayira juma wodi bedie no obetan ye ni ankasa eno na mpesa wasabo bio eno achopa na mpesa wasabo bio yankopa na chwa ne mdi ye na ni die sigi ewu Ndu su se no a achopa na na wase hu se wode won se chi be bona so me ni se chi mpu me fampa bo nyina revi ya tinetina ha ma wo firi hi benyo he wale ama ye ba be som na be kotokoto no abasa efo ade ye de ye ho nya fa na so papa ya som na he fi wa wo she da wo bredwuma ayi ya na no anka ne tete enyi mu me nko tete odefo sorry e wo si odi anka tete ye tete anka no na ye yanko asine dinkuruma fa wanu dinkuruma fa wanu enya sayanko ntamwa sembebe minyanam apia kubi ba sayanko ntamwa sembebe wasembebe ye chire amhu mi amosore timugidi pass maka masemu awie enya mmoa mo betena anya nkonkonse na bi na mbedi ye ho bachire bi ede ko odefo asem dede ya ena medinam emebi atwam ne ba ho dua yase de betu wanim so ba no intimi mfefro odefo mfie miensenni mpenefo se ye wo a e bodie ma yebia odefo untimi mfefro
Therefore, se me shema fefo many omusi so a ibuma umienu miensa. Me so nim se me ma me papa ntiase. Se bi se me ntimi anwo na se me so me free mu a yase ahye. Therefore, my ye bibia sisi a be hu na mo. Sibia amanfo kra betimi adwen se be menya bema. Therefore, se me usisi wa me me bema. Na e bro ma adwene me ntiase so. Se me sa ba bio se bia bibio ho bio na se bibio ho na menimo a na mo kire me na e ya gemensem ni die mo a Edupoko therefore enokre o pema nanso etru pepia sebe enye nsu yiri nyina na fanipa ebetumi abase ebi a how binti oso be mayona tusini kakra bia nkwamwa ana ho nsuo no how kakra bem enti ya nso bo ho moden pepepe nubi utue bi na wo sebi na wo numbi ebepoa ama bibia atumi adana kwan so therefore ye me ayo ka wakoma to yem a chere ona fe enye dani anana no behye omon munyam na so anya bato nsaso eti beba achia emuyi ede sina bebu biada ni ntia ma me frɛ me yere be ma ebaaye no so mbra metie bi ye wore ye che pa asa ni nyaba epedi sikakum ye chiri kwakwanum obe nsitro do matoa be ma no wa obeka sama ho be ma Edupoko mami ohine ba wadawuruma kan wakoma to ye nimse na na mo be wate me de cheye abotere we mankunindie pepe wate wadawuruma obewo onye bonyini egusu ai bona na mo mpaye so mbe wadom obewo agusu ahye nyam tikon wakoma to ye wate emma nkrofo nge kansa mu gentu afutubo ne bia we ne bewo am woni age wate wadawuruma mami me da wano ase we di ase da bio stebia ase de mekano papa wo futu a wo de mame ene wo kwankyere ene de baby amadui nti waka mesom na mahwe odomo nkomane na nanom anim na mahwe ndi ombe ya maye nti papa medamase ene mame medamase Anaba amankwa nsembi na ekosme pese msusu ngochiro afa wa unyu abe madupuko be mre kakra ya na adupuko ni di nkomo bi na ifiti samre no adupuko ani ye ene ne tibia ne nisu bi asesa ikasa no ho a ase wo fiimi ase o mfiimi ono so onkasa ho so ha me wei se yenko a ne wa ase meni abusuani bia wa agemo ena ewiase wo mu se mu wo ho de enso so se won sa chi be ye woda enti se won sa yem ne die ben so na etwie mini maame wa ha ni papa wa ha mo amene mabusua Edupoko na yem tutu mutu ti se wo yem sa ana mani ekugina minchi yo nanaba that's na asembe poti panti ene ma no tatausa
Awo ya o. Nanaba, you make a choice, say. Come to him. Say a yawan point in way sadia. O dada. Namo winning kum. Why? Come to him cry. Name e binsua. Nanya sa awi awaka wasem. Na bia na ya asem fufuru bi. Na e hanu anti. Ompese obebo amane. Mankwa. Adupo kumini pa. Wasire kura kire mini do pese o kire. Otene nsa mini do okasa afa. Mini pa. Entim nim de mebia meka ma asem akọ. Yan kan ko kire. De meka kire wa ne se. Kan wakoma to yem. Mia menen betena se. Na makasa a kire no. Ye be free ma babia no se yesa asem no a me mo aso ate. Sanya no nso na ya asem fufura. Ene so me mo aso ate. Why? Kan sa mate. Ne meda wasiso. Mira. Akwe bwana. Mesro ni di makasa. Wadama. Asama me no kan. Mesro so biti mi yi pa. Fi sampanese. Se wujira konson so si gina ya. Aye mo chihye mpa so da. Nem prepi panese. Se wusu ni hafidi a wuyi agya wadwo. Na se wusu mafidie. Na so ntakrabo hunu. Asase so ntotebo hunu. Wuyi hunu ni aham. Wadama. Nipa famye si gina ye. Na se na nanoma fam no emmoa. Nana wadaroma. Nana no matimase. Se yisi gina ye kura nana no matimase. Sa mensew. Menka nkyirawo. Eya baba akwade kosuade. Akwade nana no hweye no. Ontime nya wo mfe ema enye yie. Ontime ngwa no ma ne enye yie. Se wadaroma. Tikebeya yan twen sensen nana no nhwe mu yie. Nhwe mu se ye ne beboa. Na wiase acha bia e wonafe. Sumankwa. Mira. Eti ensem na kan se. Ede de tie ne free so bete bayra ho mamu a ama bayra mo akese. Oh. Oyin poti se me. Me tenta so mu fom ensa fam tachere manfa. Enye mo a na musi gira ye. Obra mu dia kwa de yasem to manim. Sebe man famitira anye. Na so nananom ne mekasa ya kosi se. Bedi mitriji ye. Ene akwade ne ho do awura memu. Ahemfo ketu atwam ho hia nyina da. Ate se me be wa akwade. Na me kotwe saya. Ene munya pe ne de bebre me. Na me pa chu wo se me nkasa yi no me ka kire se nipa fam no yesi gina ye. Na so nananom afam no onu huni yi. Tidana ne ho do awura mu no wadaroma bo ho den na emfiri mu kakra. Na nananom yesi gina ye. Sumankwa Miura. Ne de mo suma me so. Eyi masi atwede. Dabi. Sumankwa ahene. Miura. Kwa da wa de ndie. Bichaya enye yi. Densuye mesdames kwayemo. Suyo densuye mesdames kwayemo. Nipenyi maya nananombe yimayo. Nipenyi maya nananombe yimayo. Suyo densuye mesdames kwayemo. Kurase maka anso kebeya nkamenwe. Next on AHINTASEM.
any bonus. That's not slavery. The Musa, I sit in a new team of your hand. And you papa, you bear fear. No alternative. Until you make it. You see about the fashions of a bonny beer, sherry. If you should be already be a fool. And then you feel baby say, so I got you so good, so I hope you won't change it. I wish I had a beans. I'm sorry. Baby, yeah, we dear baby, so would you see oh, yeah, bunny so my own, no better dear, yeah, Grano Bobby, I got my Bobby baby, and if I cook my cooking, also would you see, yeah, bunny so my own, no better dear. Suma, oh, bad yeah, Bonnie Suma, yeah, the perfume, baby, oh, bad yeah, Bonnie Suma, yeah, Papa Sam, baby, oh, bad yeah, Bonnie Suma, yeah, Gamma, baby, oh, bad yeah, Bonnie Suma, yeah, Monato, baby. Moja kagwa bebrebeye